Yɛde kaseɛ ne bɛwie ɛwɔ Anigyee mu a mede na nasia mpɔfɔgyene mu wɔkyerɛ nyame Adom a Adom 9 lessons and carols dwumadie no ɛba so national theatre Kumawood Stars no ahyɛbɔ sɛ ɔkyerɛ bibia wɔ mo yɛ mbia bɛyɛ pie ama manfoɔ ani agye brunyan a yɛdie mu na dia yɛhyehyɛ a yɛde ba no a yɛ Carlos night no de different kura e different dia me ka kyerɛ ahwɛfoɔ ani atiefoɔ nyinaa sɛ mo nyinaa baba bɛhyɛ hɔ ma na nan de ɛyɛ soronko kura nti yɛse yɛde sedeɛ ne sedeɛ ehyia adɔfo ɛne yɛkɔsra tu amede kɔma Yesu no galamsi a meyɛ pans ɛyɛ mo adie nyinaa kala Kumase ba akopɛ me na me Kasee de atie ni nyame yɛ Adom a ɛkyena Saturday Adom 9 lessons and carols yɛ di bibi different kra na ebremo ɛyɛ Yesu a woda no ya na afidie ɛyɛ soronko